yɛde asedama otumfo Nyankopɔn de ɔhwɛ yɛn kwa so na ɛnɛ wama yɛ ahome ma yɛtumi ahome na yɛkasa ɛyɛ yie boa me ɛne nyinaa yɛnna dodo wɔ so Nyankopɔn ase ɛhene me bosom no ɛnɛ ne da ɛtɔ so aduasa ti aka sɛ dakoro na yɛbu no kɔnɔ ɛyɛ otumfo Nyankopɔn ɛna ayɛ yɛn saa adom kɛseɛ yi nonum abɔ ɛwɔ FPN TV official efie ha menim sɛnea okurom hɔ ebi a wohwɛ me no menim sɛnea wobrɛ no atie na ha deɛ mekasa yi abɔ apa ho sima baako nonum nyabɔ yɛ wada nwumere sɛ ya wote sɛ ntwene no yɛka no saa yɛka ntumpan no a na tete adempɔn abɛdwafoɔ asi nkonnwa a yɛdi wo ntoa ɛwɔ fie wo nnwumam ne mo ahyɛn mo na yɛne mo asua deɛ ma yɛmmisa sɛ wompɔm ɛte sɛn asɛmbisa mpapa awura no akɔyɛ asɛmbi ntina memmisa no wodeɛ memmisa sɛ wompɔm ɛte sɛn yɛde nyame ase sɛ wo ho yɛ sɛnea yɛn nso yɛ ho ɛyɛ ɛwɔ bia ha yi da ho kakraa bi sa kakra na meba ma mentum mirika ntɛntɛntɛntɛm na aboafoɔ asɔm asene memfa wɔn dwededeɛ ɛnto dwa na afei yɛmmra ne yɛnnɛ yɛbɛyɛ so dwumakuo a wasɔm asene ma de dwumadie ɛbrɛ wɔyɛ Oredos Construction Limited Oredos Construction Limited mbisa sɛ dwumakuo dwuma bɛn na odi yɛka kyerɛ wɔ sɛ wopɛ deɛ bronika no architectural design wɔnyia asase kuma bi wopɛ sɛ wodi adwiniɛ wɔ so na sɛnea wodan no wo pie no wopɛ sɛ woyɛ no no pabra na ɔnwono no fɛfɛfɛfɛ ngu gata so ɛma wo nyame yɛ wɔdom na huru dan si wɔ wie a ɛno nso ahoma yɛde wurawura mu papam na ɛnɛ nkurɔfo bi hɔ a wodan no wɔde ahoma busu a ɛnkyɛwo kanea wo sɛ ɔyɛ na dum sɛ ɔyɛ na dum sɛ ɔyɛ na dum na nyɛ yisidi bɔ na dum no daabi ahoma no wanhyehyɛ ne yie nti bra Oredos na ɔnyɛ ne kama ɛma wo afei wode ahoma no fam awie no wopɛ sɛ wodan no ɔsiesie ma wo sɛnea yɛsiesie fie ha yi a wɔwɔ no nso prɛ no na ɔmɛyɛ ne kama afei adwuma yɛfrɛ no sɛ construction biaa construction work biaa deɛ padansie ho nnwuma biaa deɛ frɛ no ukurom hɔ wo kaa kwan no wopɛ sɛ woyie no foforɔ wode yɛfrɛ no na ɔmɛyɛ no kama frɛ Oredos ɛwɔ 0592 954 689 0592 954 689 frɛ no na ombedi upie na dunia no ma kama na kokotwa mu aka sɛ maami papa yi wasifie pa maami tumiri kana mencha papa na pe memfa nia enne yɛfɛ sɛ de mu nkɔmɔ no ɛnto dwa na hyia me papa yɛ mo hyia yɛnyɛ ɔpani papa kyɛ na fie fie bɔkɔ ba ko ne so maka sɛ bibi sɛ yɛde dwa dia mpo Nyankopɔn ase sɛ papa ho yɛ deɛ a na mentumire kana mencha na kwante bɔkɔ diodo asante aso kɔre sama hene na yɛntia na opoku agyeman na jazz hene ɛne na mentumire kan kɔtɛ pa bronkom na mencha na kwasi na mire bia kudidi no nana ensia nana ko nsia nana e mo ajo na mintumire kan ko Amamrahima owo Amamrahima o so kuro no ya na mire bio nana ebe yire na so edia mabo ni de wa hu na mintumire kan na mentia asante apa piesie
ba fo ba wo sia kwa so yino na e mo adwo ne watan konya nyina enenia yesusu ho na no ye sori dwumadi no so no enwanu mienu ade asem bi eto ho eba yebu a ente sa ana yenti ase duwe obusai onti ase na se ne yebu no kura no so eno so nye sa nete enti ne ye fa kwan so na ye de ba ye no ye de no to pono so kapa pa mu ye wi a ye de mienu miensa bi aka ho na eno so ya pa pa ya ka se dwumadi ye so ye mfa be no to tra mawa na ye de kosa da bi ye sua di enti benu ne obusai ne se tontonti ye no mse na ye pa agene tontonti no tontonti no ye mu ni sa na mema papa kwan na wo jegu mama yen ndi ba to ti na o san de ba ye ngire mu bio ye ba mo okọ ba ko mo so ni egusu no na okọ yi bi ahwe ya hembo nyina ba di kan achi amo ndi fra wunua na unua so fra wunua se ontwe men na bidie ne se onso ya onso be bia wugina bia otimi hwe na ye nsua de papa wo de hye ba bisai na ba ko so ebisa kan ho no memie no wo de hye ba de me kai ne din se tontonti ye no msani ye pa adwene ase ne sen na abenu akora nso entesa papa bubenu maye na bi wi a ye nchirase yo aja say me do ase papa me so me da ase ya tie fu ina tie ko ji osu se de bia ya wa de bia mu ya daje na mu hia ye na ye chira de ni isu ade aka yinim no ye di figure na mu su isu bibi efu mu chen ya na mase badifo bo baby aja say wala se nkwampa na twen kwa sabe so o ti ase papa o ti ran kwa na se nkwa na da o ujube ho kanana ga wo wachire ga da o se ba ni beta haya asa nkamindi ba me kan he no ka wo se nkwampa na twen e mo na twen gwa na ti we ko twen gwa mara enti tie ni ye ba ye tontonti ba jo enye sa enti papa edi tu gwa na ye wi a ya chirem enso awan papa ba jo to yo ye da chi afo se na bi kaka no ese ebe no ye bu ne saa fa ne saa na aka wo saa ebi saa bi na so he na nanom a omo sha atubu be na ebe bebi ho no ma nye saa na obu no na so nei ya sesa na bu saa sene a wo ka bibi se tontonti ye no msa ne ba yo ne ya bu ni saa fa ne saa so desa kura tontonti abuni saa se wo ko bi fie wo ko abontene ho ko ne mo ebe ne ba ibuni saa tontonti ya no msa ne fa ge so nya saa o ne mo na ibuni se tinto ya no msa no ne fa ge ne bi saa de ko na saa bi be e ba e enti ba jo baba what you say me ba o de she ba jo wa oni se pepe la wana se class media ho na bi saa ye o tintin eto tietia eto ya no msa nti tintin eto na tietia eto no ye nom no ye fa adwene enje tontonti nti nye tontonti no tontonti no do dabi tintin eto tietia eto ya no msa ne fa nti odi je ba braso na fa wa dwen jabra wo ti ase a ba jo baba me fa we ntudwa o pese o ye voice me le man na o twa ko no me number bi chi wo se wo tumi da pass o le pa YouTube ha ye ntimi mbo papa WhatsApp number 0556 5532 30 0556 5532 30 papa ho na ye bebo na ye tie yo mama fa wo so ntuam se o pese o so yan sen so a se ne ordos ye abacho a eno nso ya bie ye pono ato ho ya ka se ye bo no ketuwe se so wa pese obeje bre na wa dwetene de no o kasa ho a eno nso akonya ewo ho mo amo ye nuro wa bie hospital o no aduane o tonsio ye bia wo ye bia
bra ebe wa kwanya na ya to ojo de no amma na nkrofo nso bi hu bi awo maka se wo mra na tisu mu baba wa hu ho re e obi azu hu baba bajo den na yenya ebe tintin to tiatia to ye num zen ye pa dwene better say bubuani bi na fa ni frani adafo bubuani a bubuani a obi o ntumi na ate ba fine ana afa ni frani adafo ana omu ya si tukwan akokuru so sa ni me nipa mi rum tukwan na mo fa ni tukwan se ni frani no fa ba fa ni si no ho fa do ana ba fa na o che ko ho no o na che ko o che ni frani fa be ko fa ni fa umada for fa do pa ezo mu na ma o ha ya ko ni fa eyi o mra o ebetum o fa tentene sei na o do na o se teto na o che che no mu na ma ko du krom ho no na ma ko pie isajari asin ko fo che no hwe ko fu adamfo o mfa na fa do se ni frani afa ba fa adamfo no mo tima na tia beduru ha eyi o fa do o se ba ja se isajari do mu ko bi da won ko tu eyi o fa do let's say two sam I don't know I was but fine you chat friend yes I need just one go asawo eti pass no obi abeso two sam I dem say to mo bi da say you go ni pa ti ma father for mo ti ma nante kwansin dodo set mo be pia no ehu nti we tomo no we tomo won e say obi abeso two sam no yo ana bafano o ka kire ni friend say ninia tintin to titi aso to maye ni anu mu ya anu mu sei mu mi e fa gere ni ya bura ha de ya be ko mi a me chi me kire o gwa me mabo aha ni so mi koyi o so bo na ha de ya be ko je say sabe ni buwani na esua sabe se ni re friend yo se bi o mu di obo na mane se ni pa tintin ba wa beto amaye tiatia ba wa beto amaye be ye num yi ye me fa gere se be ni so ka o papa se eduguri ade be o wu ade se we no sika na ko se glantin kwa o be nya bia mo wo bo do be twa o be to bia mo anu kwa de nya bia anu enti wo do anu na ayi we tu o tu sa no mu twa bi na no na bubu ni fa adwen se ni a tintin to o de ngofo to hu o eno to ni modi ko ka ko ti ma ni o to na ajo ayi so to ko bre sa so to no de oni modi o se aha tintin to na tintin so to bi enum sa me fa ye bura me mama bo ya me che ko mama bo ana wo so o de me ko to abo a e be de da ko hana de ba kuro ti ye to ye num sa no me fa bi ene bo bi kaka nto ye tintin to tontonti tintin to titi ato ye num sa no me fa bi nti abeno ase no mo pia wani hwem enti tontonti no yesere mo a munya abuo na asante kasa no ye se no do ya ka bo mo se no do kasa bia o mo bo ho ban be asante nko ade se ne yesi hwie guo no nwanwa na papa bo ni ahonte se mo me ko kapatie mo ka bro mi tia me wasem na so miam krum kasa no ye me kanam ti dia ne me ni asem o ka bro ye me ma me dia wo me no e be kasa won te bro fo no bro man tia fo so nyo krum kasa krum kasa oh ene de bro fo no akata ne be so nti ye mo de se ye be sana ko fe echi na yesa ye chiri yira kura na de na nan de jaye no ye yi mu kakaka ma ye na ka expo ye hu me bi yesa mo ma yen kasa hu hia yen mo ma yen kasa hu hia yen pa sabe obakwa hwehwe pani ka asem omubu sabe si ya the film mo problem sa na bete no sa ni abu don't ye nyanya ogina wakase ebe nya sa ni yesua no no say ye kan bu sa ya fa na sa anso antisa
nti e ba chawa e pisa bre ko ye chire we se be to se gugu sa be ya be kan cho se asante ka sa ma jo nya odi ti ye mpene ma won se na sa ma chire so ma jusika na ma chire nti me sele wa enya ton na bi tin to tie to na ye numi ma yan fa adwene na obo na meboa sebe ya ibedu pie no ebe ya sema bia ko enu nya haso ne ebo ye kokwa ware ye twam na jankofu ya aloke nti tie beto aso akode a ne fa adwene nti ya ko bia ye ko ko duro nti ye fa chawa afi fa wadwon ntia no eto apa no so ma yen na brepam ya beje bre na ya kenkan ama papa udi we ya bia ni ama ye die Fabi etwa yenso yentimi se chimpo fa za boko bia nti fabi twa yenso mai ba ko so ya bua ya fa ne sa ase ahwani atem fu animu a ebi nyira ahwani atem animu a ebi nyira ahwani atem animu a ebi nyira sa ne eguri sa na se mpani so nyobi na weni na ahwani so o mana betem pani fu animu sele mpani ne ben sa ahwani sele so ga animu ga se ga se ba o ma be ni enti ye mpani fu animu mpani o fa pani mu a no to na o be sa ahwani na ma onu pani mu ti fie na bu so pani o be sa ahwani na ma dabi ni mo se ti mpani ma ahwani ne ti mpa animu a ti mpa animu a ebi yira mpani mo de kwa ba ho ni bi obeti ma hunu no asesa wa de boko ti ahwani ti mpani mu a ebi yira ni ti mpani mu a ebi yira fa na eno so na asa mpani so ebi wura mpa na se e se ho de wo hu asesa na ahwani ti mpani fo ani ti mpani mu ma sa o ni bi agro hey papa wakano ho o de ye de na beto e bo asasa ne ye pentem so ti butima to bo asasa wa won pani do fie o de mo de butima amdogam ya to pass ni na to bo asasa ni na amaye ne se pani mo a bi enjira eti empani mu a ebi nyira papa eno sabe yebu no berben na o se bebi a yebu bia no yebu sia sem bi so berben na nanum ebu sabe na adentia se ahani ti empani mu a ebi nyira se enye bedu ho no ma o de fa me kwa so a nye me bo won funfun fa na kwa so na se o de se enye ma no e fa na kwa so a o ni ma na kire wo say that say obi kokoja awade awade okokoje no isani bi enim eno kofa obi ogbonten a wonim le kura wo okota ne nchen eku school no na maame odi papa okoja awade wa nkon kofa ne busani pa akofa obi ama besensa aka ta ama na ba awade bi bisati awade no abasem afi no kofa busani no maame na okoja awade so me de menye busani o mi de menye busani ne mo obeta me nchen ana me de ne ye ba ana na odi so aye maame a okoja awade man nti me de menye busani nti okoja awade no atwe no se awade oni ho hwe nti se awade no fa kwa papa so a yo aka se bi ama ho ba bi okoko fa no se awade okoje na busani bia ka ho ye so okoye ni mu krom ni nti do do ba na se bi o se ye de ni mu no ene e wo so sa uko kemia bi okra otumi ebo na pa ma 2 million mesa ma o se bi busa peni ye won tuma ho ma wo ya bi fira ma o pite se twitwa wo ho ya se sha yi yira wo ho ne aye ma su mpakra na onye busani na se e fa kwa papa se busani be ja ware na e bedu no grom asem aba ho no afi unya kama fu mo o kama sabe na o program na kama sabe na unya kama se abenya che mpanye ni mu a e bi nyira oya ma sabe santina e be no timba sa na che se wo ya de na fa ne kwan mu a obi a e ka bi ma ena mpane se udi asampa o kontentin ene mo mi ni zampa o na sembi wo hono mu a
o pe kama po na so me se ko fa no se en se shemgu na na tie sa na odi shemgu na me ni ho be se na me de bisa be ti bi enti abusu ni bia ni ma wa de so no wa ko ware ana no ma na fi asema ba na ye ko hwe de obe krata o se mi de ni busu ni mo be ta me che na me ye ba o se de ye ma me na ko gina ye krata ma afi asema ba no wo twe no ho o ba twe no se obi no ha se be na o bore pa we di ka wi enti a ne yet mpani mu a bi nyira ndem apo yesre muma yempa beyintu yem ho se me koya ade na me koye no bisu se me ko twa ko na pass enti me disie na yesi ye yenka mante me yonku bi wa taxi driver wase ne bro ye kanu nsengenge yenka mante empani se ho adansi fo eya bi ozonson na kama obi nte na eba mu nkyiremu a mesebe papa du na owo ho ayaye ye ho adu me wo ho me papa du na koye me kanyina papa du na o te ho ono kora na asem no tete no ma me no nya dasefo na ni ba ko fa me onye busoni etu oni efie sem ana ko fa so abe se no atwetwe ni nti o se se no so na idi bibi afa ne kwaso di fam panifu anim ye nkwati pani te bibi ho no aka na yo me be se ye kwa ko bi sabrewa abrewa na yo he abrewa na ni pani na pani o bi no na abrewa da wo di ago de doje pani no o di doje pani no na fa asem ba ha doje no papa asem ba asem bi si we di asem ehu na asem na ma dwam abranti bi ono na tie oso okwa aburuchire asemi si wo openso kwan egura wo so lebi me pese me bokuro ni ena okwa aburuchire wo so na ebe gwon onkro na o do yo na na ebe gwon kra no ena brandi pa no hu a kwa aburuchire na na ti wona na nasria ena na so ado si kono owura mu wose ko bo na tie ka ho bra bie na nso tie na ogina pie wo febrita be wo huru kwankoro pa so obedu pie na aha bi gina ye wose na wokọ he na ogina ha wose me wo bro chire wose na wokọ kra me so kwa bro chire wose da bi na se wo je de kwa nkra so he ka ho kra me na ko tume wo wose kra me na ko wose na take it in me nka cha nyina wose me se kra me na ko wose na ene be kwa ba me be kwa bro chire wose sa bo na chi how o tine no be chire o tine no bro chire o ba o be ho na na we asam kan yo we ne pato ne kan nya na sesam ko na me be se be bo ne din nya na sesam asam kan I see enti nya ne ma nyina ne risi mbani sa o pani only hwe no oba ya che pa only hwe no wa nkusuku broni ba wo hu no nan oba ya che di ne wo ye no wa ye bi da agrona wo risi no wa ye bi da me na ka kire aba ye bi se me si suo no na e frame da ma ne akuya me to me si na wo so wo be se wo no nya ne wo die ye hwie gu ya una bula baka so oni awia pese enya pese papa o bua wasi una bula baka so oni awia pese da e wo dia che papa so ni bi ka we ya kwano kasa kwano ani kuso no aba me da se aba ba jo me ba sa ya ma ho nyina kwa ba do ba FPN online TV so ba jo jumadi a wo hwe tete atempon na wadi mo se san kofa ano na wo hwe ba jo ye hua ye amamra ne yamane ye nkasa ne ye ne ye didie ade bi e fa ye amamra hu bia ye wuram na ye hua mo de ende ye hwe abebu a ye bu a ente sa so ye fa ne sa na no ne obi bisa ye ntina man ne ye tisi sa bro no ye mo enti ya hwe tontonti sana
na mapoyi ne mpanimfo nyina ebu no ya kyerɛ wo sɛ ɛpaatwɔ ɛnte saa ne mom ɛyɛ tenten tɔ tietie tɔ yɛn numi ma yɛn fa adwene na kwan da yɛn mu a yɛkotwa nti yɛboa kuro no yɛkam ɔwɔ yɛ nibrani na wɔbɛsoa me na wɔbu wo soa me a bɛdɛ ne akɔ me mabo wobɛhwe ase mani shi na ti me wuti obi obo bi ohunu kwa papa ohunu kwa otumi na ti ɛnna yɛsan ahwɛ ahweneɛ ɛte mpɛ no mu a dodoɔ no abu no ahweneɛ te mpaniɛ no mu a bakyɛw ɔbaa ma n'ahweneɛ bɛte mpaniɛ no mu a ɔno a wagu ne ho anim ase agu n'anim ase na mpanimfo na bɛyɛ sa ma ɔna nti mpanimfo ntumi nsesa ma wo na mmom ahweneɛ te mpɛ no mu a ɛti wɔ mpase kwa mpɛ no mu a ɛsɛ ɔno ane dɛ bɛwura biara ɔwɔ bɛrɛ bɛyi yini nyinaa na mpanimfo wobɛsesa gya bi na bɛdeɛ no mu ahopopo no dabi pɛ deɛ nti koraa no papa womfa pɛ deɛ nti wobɛdeɛ no ɔkopa wodɛm hɔ deɛ botumi apa papa mpakyɛ da ase fa bi to ayɛ to bio sifu ne hɔ a pagyafo wɔ hɔ sɛ wote saa sɛ ntipo sifu ne hɔ a pagyafo wɔ hɔ ɛno nso so yɛbu ne saa yɛfa ne saa ka ne saa papa wo saa bɛ okura sɛ afia ase a yɛbu no saa bɛ yi ntipo yi wode to hɔ ma yɛsua mu adeɛ o nti nɛ ntifu ne hɔ a pakyɛ sɛ woantie saa berɛ no na nnɛ wotie a pakyɛ wotie ni yɛ nɛ nyɛ ntipo yɛ hwan ntifu ne hɔ a pagyafo wɔ hɔ ntipo ɛyɛ hwan ya asɛm no woka kora wotumi sɛ wadwene mu no ɛmba yie nti ntipo yɛ hwan papa boa yɛn na ɔkyɛ sɛ de ti asase bi baeɛ ne sɛ bɛrima bi wɔ ɛkyerɛ kuro bi mu a ne sɛ agya sɛ ne ho yɛ den paa sɛ atwɛre paa deɛ sɛ odi atwɛre ahoɔden aduro obi antumi ne fie hɔ wokɔka na wɔbɔ paa ne ho ɔdene wei na aberɛ bi kɔɔ ne nkyɛn ɛna ɔka kyerɛ sɛ wode wosi woyɛ aberante a wo ho dedenden wosi biribiara ntumi mu tɔɔ no na daakye biribi atumi mu ɛberɛ a wobɛyɛ panin no a afei woyɛ yi no obi na bɛpagya wo obi na bɛma wo so akɔ ayi wobɛsɔ nsa ɛde wakɔ tefi sɛ bɛ wo so biribiara ntumi mu no a ɔho denden no daakye obi bi tumi ɛnti nyɛ ntifi no hɔ a ɔsɛ ɔtimfoɔ ni hɔ a ɔtumfoɔ ni hɔ a ɔtimifoɔ nea ɔtimi wɔ nti ntɔkwa ne yɛbɛko agya de bɛtumi abɔ me na de ɔbɔ me nti agya de mmɔ me na mmɔ ɔbɔ me wie a deɛ ɔbɛbɛpɛ yɛ agya de apiri bisoɔ deɛ ɔwɔ hɔ ɔde ma hyɛ pam wɔtim amene mɛpere medumi nye me ho biri ne nsɛm na mmom deɛ ɔbɛpɛ yɛ agya de apiri bisoɔ deɛ ɔwɔ hɔ ɔtimfo ne hɔ a pagyafo wɔ hɔ bɛhwɛ sɛ nnipa yi a ɔsi obiara ntumi no no daakye afei mmeranteɛ na yɛsoa na dadaka de na kɔ asama no sɛ obi bɛpagya wo ebi kura mpo a woyare kɔ a ebi kɔ hospital kora no obi na obi bɛpagya wo obi ato kakra mu yɛnyɛ tɛnta kakra yɛpagya to ka sɛ kane de ho ɔden na ka bɛtumi afɔ ka wɔn bɛfo akɔ na ɛnɛ pagya pam kɔfɔrɛ afei wopɛ alukɔla mpo na bɛka kyerɛ sɛ ɔmu ahoɔte sɛm anɔpa yi mefiri asante asokwa adanse asokwa ɛba na ahomakye maame panin bi ɛfo ka iru pɔm na maame panin bɛsoa bi bɛfo ka hwɛ maame no bisa sɛ di maame ɛmɛba bɛrɛmsi a nnɔteɛ ka wɔbɛfo no gye sɛ obi pagya no ase nti obi a ntumi maame ɛnɛ yi ɛnyɛ saa na ɔti ɛnɛ yi deɛ ɔpagya no deɛ ɔwɔ obi a ntumi no na wɔn ɛnɛ yi deɛ ɔpagya no deɛ ɔwɔ papa ba yɛ ɔtɔ asoma no sɛ ɔkyerɛ no ase papa ahwɛfoɔ nti ne yɛ yɛpɛ sɛ yɛbaa mu yie na yɛahwɛfoɔ ɛte aseɛ nti aberanteɛ borɔ no na wɔte soɔ no wagye hɔ abɔ bo sɛ obiara ntumi o ɛyɛ nokorɛ o da baako bi ba kaka bɛtumi o kaka yɛhoyareɛ bi bɛtumi o ɛbɛgye waka dɛm hɔ na waa sɛ waa bɛtumi asɔre apue na wɔkɔ aba wobɛhwɛ nti obiara ntumi o obiara ntumi ne mmom deɛ bɛma obi apagya wo deɛ ɛnam kwa mu a ɛba nti susu mema wo matiri so susu mema wo matiri so obi antumi me nokorɛ ɔho ɔden nti obi antumi ne mmom deɛ wobɛpagya wɔ deɛ ɔtetɛ nkwankyɛn hɔ na ahotesɛm sɛ bia deɛ wobɛpagya wɔ na wampagya wo bɔkɔɔ nti
pagya fo de hotel o timfo enni hɔ a we pagya wo de oho nti pajo memmu sa belu bio o timfo ni hɔ a pagya fo ho dabi o timfo nye ntifo pajo nye ntifo ni hɔ a pagya fo dabi ne o timfo enni hɔ a pagya fo ewo ho papa pajo yo wo se dua kontonchi tonchi ma yehu odonfo pa dua kontonchi tonchi yehu dua odonfo papa dua kontonchi yehu dua odonfo papa kontonchi so ye mamampon nsamra ne so yehu sa be no sa yehu odonfo papa na nya sa lebu no yes dua kontona chia kompo chem dua kontona chia kompo chem dua kontono achia epo chem kompo chem dese dua no aya won wo ya no ye so dua no mo no akontona achia ana obidi bedi adwunie na kompo so set isi no ho kompo na nti odun kompo minim kompo baba bia contract ya kompo chem yo ami ohunu jomfo papa nya contract ya kekempo bia contract ya kompo chem mi ohunu jomfo papa e ka jomfo a enya wo mo na ye bibia eye adwene no obekọ na bibia ye akonya bia ye nipa bibia ye denchem etimiti mi kwa ye jata ene sono kura etimi ye bia na verifo na bu isa be se bia kontono achia chempo mi hu de roba bia na kan kasa no na ka bia ne de se na esi achia kontono de eja se ebise bibia ye enti obi be fa akoto atwene sase bibia ye na odunfo papa no okay awamidio jomfo papa no akontra achia no oba polish ama component dida ho nyina abamu ama aye staff foforo ma sia ma bi na puma bi no se ne esi apon esi na bibia political se kompo na senso apon esi na papa ne edinam sa no ne fe bia na ke kotro twene yeye no jomfo papa na control na ya ma ye your papa amene the action the life obi na kwa mu ni yi ache e de obi ba ototwene no ukọ hwe a obi ba fasiesie e da ya de papa wo bu bia na o se bia da ya atwa be o ba kofa odina dwen ta be uta de we me de ye ya di we ya be yi no se bia contract ya kompo chem ya ye bi ye no bia akontuno kompo esi akontuno achia epo chem emi ehunu odonfo papa sasa onja odonfo papa sa ne mutu fa nyi mfa anyi bi man ye sasa na meka mutu fa dio we ya achia ye ada ho ya koto atwen ba bia uhu ye na so wo bia na tene tite na otu bi bi man ye ebo bi si ba bi kura na aye bi ko ti bo si wo mi bia no obi timi ko wa ho die be bia na fe ebo na kasa na ada ne nipa na fe ya de college sapenti na ife de bu ai ti be bi o ana bi si bia bi si ba bi na no mi ko ahimfie bi ahimfie ba bi o asen na wa van bosu le sanya mandio ya tu bia no bi bia no se odum ni twa e so ama aye sini e de ba bi na kwa ahimfie on ma wo ma aye duane bibi ne ya penti ama wo se dusi ni ana ma so be ti adwude ho na me fe bebe bi se we gbe bi e ke di soja eso wa polish ama wa penti no fe ma kwa ya chia dia ye dey ene si bia contract ya kompo bia kontuno achia kompo ese one bia asekura no ene ma yohuru bia do papa ni ehuru bia do papa zankwanye do ngone keke debi do papa enu yakopon de asero
Yes, of Fano Yen, the question was answered. Hey, I dare always say, oh, you're wonderful. And I was a destroying young people. There was said the class on ye, and I make pollution. But it's Diana. I say now, you don't fool me over here. Nancy Diana cough about we has a go with the dinner. I said, what am I? Or do you have money? Yeah, Chiana, company also on my aunt. No, this is I know I star and I call Bobiana in Chimo. And I do a control. I control a couple of the second wife of my guarantee. No, I control or Chiana's armor, where it is an Casa. Ama de Nema Ukasa Wohilano or the Yama Casacra. I quite this one. It's a picture by we are wonderful. Bia contract here. Compo. Is you home? Is you home? You Giajum for Papa. Papa, Obusu said, Nabrambo. Maybe you're ready, and no one. Papa Bayina, Paka Bibitre, Nipa Bia, what drew Sabro no. Media, yes, Grandbay, the Media, Titruni, a woman, and Pemba, woman, ye be. Some could win the Yana or must some product. To me, we sent on to class or so we run around. Yeah. But Passa be two Pukakra, my yo. Let's say, you Papa, be a floor body. When we also swing up on the body. Shady, when you're on the body. It's all that the other say, yeah. No question, say, oh, TV, say, yeah. I just say, oh, the comma coming there with my coming into me. I did that. Oh, she ain't. What the morning, dear. I know your TV said, I'll come to come up with any. I don't know, the crowd. Oh, go to two people, you're going wishes. Oh, by you and your home. Nina go for dear, on the boy. They say, we touch many in Babiama. Ah, what do come on? I was wicked to away. They fell a yard, ye. Oh, did you back on? Oh, or yard, ye. Oh, it is about next month, we said they're not too sure about them. Yeah, catch it. Obinum Sam, because I don't do the video. I say, so good Beman Cassania. You are contract, you are compoach. Ah, I don't want to have any money. I'm going we and assassin on the see why Yamish started there. It's the Oko Biano and Castle what him who built a baby or Bible said, come, mind, come for yes, I will that dear. We're Fantina Canasa, Santana Cano, Kamaya or Tiasia, the home was short, a change your time. I have been with the me now, is it called I don't pay. No. So, yes, always cooking. Is it why you put that? Ah, it's you guys say it's come out, Siasia radio. I do grab it to cover. Oh, yes, I'll be Jata and I'll be that the old. It is saying, what's a Cutiano? Yamia or Bow, so I walk on to say, which are SSO, are you here? I'm a little who is the I said, I'll call we. I know I say, Yammy to my ear. It is sharp about the Oko group. And I saw dear. What's it? Yammy, obey Yamia. Obey says you. Nobody of 5. May do be the seashore. Why you say, ya, Tam, and I mean, ye, there being Copon room. Men, no room. Independent to say, what dear? I let a whole hour probably. Let a whole probably. Was it you were good for nothing? As a woman, so you will be a blue woman. Eh, ma, Nippon to one training. Now, never to me, why you be papa be. Nay, ye. Me share a branch of Bonnie. With some of our little baby bar. And can't be the mouse are rolling for some eye. Branch only Nene Agentia and Nana Seno Granso. A quantity TB and I said, Nensa is merely a new hop. Now, of course, we'll drive the course will trim
na odidi mpo na okanya mesem okanya me asem papa mesem okanya okanya mesem aka ho sɛ pay ne nan papa me betra he kwa na me hwɛ me bi na to sisi de me na so okanya mesem kwa so ndem ko bi bible mu da nyame ase kanya mesem ne ho abampaso amebiro aba kwa kyerɛ sɛ ɛnyɛ honam bio ne de kɔ heaven dabi we de bɛ de na to wa dabi na heaven ɔkɔ a mfa sɛ sini kɔ dabi obenya sapa power dabi ɛna yɛyi heaven no kura to nkyɛn a asase so yi wɔkyerɛ sɛ nyame timi di nipa biara bi yɛ bibi ma ne yɛ yie sɛbi ɛko sɛbi ɛso a yɛn Ghana ne yɛ bibrem na yɛsɛ nipa mu sɛ wei deɛ ne de bɛyɛ na yɛ yie kane de yɛ pa ne sɛ nya no kwama no nkɔ nanso ya portion na yi na firi hɔ no nanso so yɛtimi siesie no de yɛ bibrem ma ne yɛ yie ɛnɛ sɛbi kana obi nu sɛ ɛnɛ obi bɛgyimi na wɔde adidi sɛ bɛgyimi de obi a bɛ sɛ ɔwɔ bi nanso obi yɛ dia na ɔde gyina na ɔde gyina nanso ɛnɛ abɛgyimi foyi ɛna didi ɛnu kɔ faso ba ho ɛnɛ kɛmpɛ sɛ ma wutimi fɔ ɛnɛ wanyimi a wonya sika ɛnɛ obi yɛ pɛde wagyimi na ɔde anya sika ebi obi na correspond that ni nyansa ne fa no ɔfɛre ade nti ya me de yɛnsɛm ewusua dua kɔntɔnkye kɔmpatia ama yɛhuru dufoɔ papa nyame bi to ayɛ ɛnka kyi o nyame bɛyɛ ma na yɛ papa ɛbɛwɔ adi nkamnyayɛ a ɔde ayere bɛto so nka sɔndɛm da koro nka ebubu bɛwei wɔ sɔndɛm ne ɛbaaba mu na nipa a esu bebrebe ne wɔn a ɛpa nduro ɛnom nka asɛm wei papa nka pɛtɛ mu baabi na wɔnya platform bi agyina so na nka nkurɔfoɔ bi tia nka bɛyi nkasa nkyerɛ nkurɔfoɔ sɛ dua akontono akyea na kɔmpɔsan ɛwɔ ho ne kyɛm ɛna mehu dua domfoɔ papa na domfoɔ papa biara nso ne wiase sɛ nyankopɔn ɔno wɔyɛ sɛ ɔhuru bible wɔ sɛ ɛwɔ no a ɔte sɛ ɔdomfoɔ dɔm de ayi dɛteɛ yɛ no friend sɛ ɔde dɛteɛ yɛ ayowa ne adeɛ no wɔsɛ yɛ ɔtumi adeɛ yɛ nasa nyɛ yɛ ɔtumi bugu no sɛ ayɛ ne foforɔ wɔyɛ ne yie ɛti wanyɛ yɛ ɔbɛtumi ayɛ wɔ foforɔ tibia na de baayɛ no waa no mɛnkɔpɛ do no mu da bi nyame bɛtumi de wayɛ biribi papa bi na yie biribi papa bi ɛwom wɔn nkurɔfoɔ bɛka sɛ agya sɛe papa nipa ntiantia ka ne ne mu no da bi nso nnɛ obi yɛ wo sika na baako bi wɔ kona mesua na ɔtaa bɛ me kurom ɔbaa ne aduane usuro ei na wɔdeɛ ɔyɛri baa na ɔyɛ deɛ yi sɛ yɛka kyerɛ sɛ mmɔtiatia nti wɔbɛyi sɛ yɛsɛ sɛ mmɔtia kirididi nanso nnɛ obi akyimi ahyɛ da aboa sa nkurɔfoɔ ya no ɛde wɔn yɛ biribi ma wɔn nso didi wɔ ho ama wɔn mpo koraa sika wɔn anya no sɛ saa nipa yi bi gyina adwo ase na wɔsa de wɔn bɔ obi firi wɔn kwan na ne bɔtɔn ayɛ ma wɔn nyinaa ho aba afa soɔ sua tebea nyame de ma wɔn no deɛ nyame sɛnea wɔbɔbɛrɛ teɛ no pɔlihye no sua ho adeɛ yɛ na yɛ ne yie na padidi na saa ne nyame ɛpɛ sɛ wodidi na ade ma bi nso edi bie ɛtwa da papa ewubewura bi mu no na nipa sɛbe wusu sɛ nipa wɔ yi deɛ ne bɛyɛ no ɔno na efie no ɔmo dwane deɛ o ɔmo ne ɔmo dwane deɛ ne mu no hwee na bi tumi sisa hyɛbrɛ papa bi sua anwom sɛ hyɛbrɛ sisafoɔ ɔne awurade ahai ma yɛmfa nyamesɛm ne baabi waduro biara yɛbɛbɔ no nyinaa mmom ɛmma wo nka sɛ wasɛe na ɔyɛ adeɛ yie kane sɛ wonima yɛ adeɛ yie afidie no si ne ti na ɔbɔ na fasia no pɛpɛpɛpɛ yɛ adeɛ yie yɛatete apam yɛateteɛ bɔtɔ atoateɛ na ɔyɛ sei
nso sa ta dwuma sika na wu katale ka wo to agu na so ye ade ye pie ho no yi ama obeyi ne yie papa be ko tata jima je kakra na papa bi wo ho se wo chele tia chele oso a eche ne ebroni aye puri abrojeri aba oso a unhuru se chele na ate na wo so so nka wo ko to atwene ma yanka che ma bibia na ba mo bu ne ba wa wo no sakra wo ka de me wo ne ye den dia bi nyame ewo trimopɔ nyame wo adwene bi kuna wo ye nhuru se ne wo bɛyɛ ntia na nwumere ne utie yen yi se wo bedi yen chi na watase mu nsɛmfua bi a ho bɛ pampa so ma wasria so me ya mai me bi mo papa no na waka no nka na ka mbɛka mro ko yi ano na waka se me nso bi ye obi papa nananom kwa wo kwa so nwune be egu hɔ yi nyame nkyira wo enche besina ko be ni mu bi ebe no agu ya mu amie nyame nkyira wo mo besina bu be papa ebe we de kedi bre o kedi bre be na kasa ni besina bu be kedi bre se Sofo Davis ne program o ye no ukoda wia ebutu obi aya na wom nkasa asemi ebe wura mo de nyame sem no mu bia kontro achia kompo esi echiri leso dia kontro de yede edi soja ya kontro no kra na riye den edi soja me kontro na san chia ya condemn o dia friend and condemn we no be yi na jonfo papa dia jonfo papa atimi akade na ma wasa bitina eda so aye se compound kwa wadana ma wadana abo biti compound wadana ma tintina na compound abejena ada abo biti da bo ma ye fa we nkyere ya hebo sankopa ya eda ya de echi a wo hwe yeyi odidua ne di se adwini ye o odidua ne di se adwini pe o pese ni se ndidua na ebia na achia no kura nso aboa no ma odi ya ade no ma ye so he bia nya sa na nti o yesa na tie na so na so si aye no obi akoba akoto atore mo producer me da se ba akoto atore kura se we de ye de oh nka wo beto atwene nanso abaya ade ma abaya kasamu abaya de sua ma ye sankofa mi sister bi na ne baba wo no aja se ahwe na ye nko chiri bia sase ne baba wo no o de o ye amro papa e no fa ni pa fin kai e do ba ye ko mo no e de amro be ti no mu ti ko ma na do a wakwa akoya mo ape amro ba no ho aduro si de ye de mo esi bansere ya de na sene wa be papa ebe ha ni e friend ma no ha wo ya tina tumu ha oba no ho na oba ye friend ayi wo sen be ba no ne okọ ha no ko bi no wa kasa ene o ma so no ja no ne amyo besi na akon kran aja sei okon kran ya ye ti se bi sa se o he o se me do Libya wati okọ Libya efo ko do Libya no amyo be di no amene onu de tumi nwan kuma afo onu aye na o hefi na ko anfa obobo nya nko ko yi no afi sel ho no ne prison no ana yo ka se bi ya no ko dem mu a onko condemn a on de fi ho aba so me so o de abetum e bere de dama ye be si de etoso na ya wo de be ya na yen kasa ho ye waba na anu de say one no o le fifi o no ko de atum won sika atum ma me ko stu bia ni won chop won de atum won le wo tunu nanu kuma afo senka o to no tunu ye o le tunu se o bo wo wo fan ko dem ma bre aka ne be bi kra o da kra ne bi kra ko wo e ko dem o nsa me fi bi na so re de nyame aye ne enne frigi ye de ba we this one can't say the phone here I was so your train phone me talk for bro it's o fifty on ma e so kwala ni na o Libya na so nka na hasim na nka nyew na sim bokra de wa tra akodu Italy ya o na Italy Libya bo no wo hewe wo du Italy dia na me na they are sell
ɔfa yi ne yie ɛde hyɛ ɔbɔnsam ɛde wuo ɛna ɛsɛ ɔbɔnsam funa sɛ ade oyɛ abɛsi ma tɛn kura yi sɛ baabulu mu ɔka sɛ sɛ nkana ɔbɔnsam nim sɛ okum yesu nanka nipa nyankwa nka wɔngunu kura kɔma ne nan baabi ɛna sɛ wobetu akɔ okunu ma sɛ wote hɔ na sɛ wobetu akɔ sɛ wɔtu akɔ papa nyame nhyira wo ɛbɛwɔ yɛ nnɛ wode bɛto hɔ yi ɛka biribi ɛka nsɛm bi gu ma so bebree ɛfie hɔ yɛmfa wonyɛ hwee wonnia ne deɛ wɔ hɔ nanso bɔmmɔdena yɛ wo ho biribi kakra bi na hwɛ deɛ nyame de wo bɛyɛ da wo ho kakraa bi na yɛ biribi wobɛhu deɛ nyame de wo bɛyɛ papa Duncan Williams papa Duncan Williams ɛnyɛ ɔpɛgyina na ɔyɛ Duncan Williams ɛnnɛ ɔka nyamsɛm kyerɛ nkurɔfoɔ yɛ o ɔkasa ayɛ ahwɛ ne nsa ɔkasa ayɛ ahwɛ ne nsa ne bɛyi mekɔ na menhyɛ no so saa me berɛ aba na ɛka kyɛm sɛ dada papa no ne nsa nsoa mmiɛnsa yi ne hɔ ɛmisa mmerɛ sɛ papa yi na wonim ne history kakra ɛna ɔka papa no history kakra ɛnnɛ ɔne ɔyɛ bishop efi okra de ka chance kwa ye mani chance papa ni mani dabi we chance nenkania abono ne ya timu god atuato na gere atu mama no nanso ne na mi sisi de pa papa mama na mo na memfa adwinche kakra bi a aba embra en adwinche me nim se ewo YouTube se ewo Facebook o me hu ba bi kura guo em se ba so horo ya ma me hu wo de ba bia enenam na de me hwe de se ewo Facebook a me nim se wo YouTube nso a me nim pakadam ena odi kan de na wi nkyere beto ho se asem yi na waseria ena Rosalind wono so eba no se ɔkyia yempa benimfo ɛwɔ FB ntete mpɔn embre yi ɔse yerusua amamre ɛda se pa sɛ usua ujitum sɛ usua na bani aje fofo ano ɔsan ba bio ɛne waseria bajo museru mami no antianto museru mami ɔsan ba bio no se ebeni emu asekyere papa yo ebeni mo asekyere papa gibia ya ka se mo de ebe kakra we ebeba from se nkrofo de bi afi mo be hu nkrofo a ebe de se o mo hwia de afi be ma kwasi ene de won so sesa no ho ne de no de ten akoka ho be ma e mo adwo ase anwumre yi nkranhye enam nkranhye enam nkranhye ne nkyerɛkyerɛ eyimu pa aboa yɛn nkranhye ne anwumre yi nkranhye enam nkyerɛkyerɛ yimu aboa yɛn pa medas baba kwasi aboa me chen aboa me pa me mu se bibi nyame de ma ye no edam kakra bi a ho baba me fa so ena medo sa medo what do ene mi nyanji awo me mo kwa ba o se papa papa why no waseria no se wonsam asam so woni sibenzi o sibenzi o churo ndi odi aba ma na Rosalind san ba bi no se mo papa no da wase na red clay on se ensempafie me mamocho da wase
ɛna bɛma kɔsisan baa bi wɔ se mo paa papa no bɛma adɛn yɛka sɛ mmɔne bi anaa bɛma kɔsi asɛm no ne kan ne yɛka no yi o ne kan no no nam sɛ nkasɛm bi anka pɛ sɛ wɔka no a aberewa nkɔ yɛfa menyɛ sɛdeɛ sɛ anayɛ sɛ ana awerɛhoɔ no so dodo ɛna Christ Media Hub nso ɔbaeɛ no ɔse mɛma mo adwo mpanimfoɔ mɛda mo ase paa ne mɛda mo ase sɛ moakyerɛkyerɛ yɛn ɛbɛ ahodoɔ yi yɛn nso yɛda wase paa sɛ mode yɛn akyi na motie yɛn ɔsan baabi no ɔse nokorɛ ni ɔgyina ne awia yi pa ɔgyina ne nnwummerɛ yi pa bɛma gye w'ani biara na awiase yi yɛbɛnantim kakraa bi ne yɛasan kɔ yɛn kurom ɛna Darlington nso ɛbaeɛ no ɔse ɔma yɛn adwo na ɔhwɛ yɛn Darlington nso yɛma wadwo kyia wo sɛ bi na ɔsan baabi no ɔse ɔno nso so n'ani agyade na ɔhwɛ no pɔpɔpɔpɔ ɛsɛ mo hwɛ ayɛ a motra baako wae na ɔhwɛ na wonam kwan ho a akɔto sasa wɔ ne mu a ɛka sɛ ɔhoma yi akyea ato baabi ɛna Darlington na ɔsan baabi no ɔse ɔsedeɛ no nkoraa na ɛkum yɛda mo ase ɛpakyɛ mayi no me Facebook no antimi amba wo Facebook no antimi amba nti menim sɛ message wɔ hɔ a papa yɛsɔre na ansa na bɛsɔre pakyɛ wɔ ɛbɛyɛ to so ɛnan yɛ a wobu yɛ dua kontonkyi deɛ yɛbu no ɛnte sɛ yi dua akontona kyeɛ na kompo kyɛm na san yɛ kyɛm fa sɛ mu tupu kakra na yɛnsɔre sɛ nipa bi wɔ hɔ nom a sɛnea ɔsi teɛ no na no menua bi obi ka bibi sɛ woyɛ wonni anuonyam ɛnti abusua hɔ nom deɛ yɛka asɛm a wɔno koraa yɛmu na kɔnya ntaa yɛato no pɛ ahwi nti onyam na ɔtie bi awurade hu nipa mɔwɔ nanso saa nipa no sɛ ɔma ne ho kwan a nyame de bɛɛbi ɔma no kwan a nyame bɛfa no da bi nti obiara ne hɔ nom a nyame de n'aba asase yi so a nyame fa no ba wonni mfa soɔ nanso sɛ awofo no yɛboa saa nipa no ma sɛ ne ɔsi ti biara no ɔnya bafa bi wɔ nkrai ɛno deɛ baabi ɔno wode fan deɛ ɛnyɛ papa nanso so ɛno ahono didi bafa bi o na ɔdeɛ ɔdeɛ bi no ɔntɔn no kusuma mu abɔnten na ɔtɔn no yɛ papa na wokye no kɔkɔtom a woana bɛsa na mesɛ wode waprɛtifo kɔhu na yɛ nkyɛ no ɛna ɔde na sisi sɛ bi na wobaeɛ na ɔyi bi ama no ɔtɔ sɛ adwuma mesoma yɛ bɛdi di ano no na nkurɔfoɔ yɛ nim no akokoduro wɔyɛ popular papa akokoduro a wɔwɔ cars papa a yɛbi gyina ɔtɔ na sika wɔnya no sika wɔnya wɔsi fi so wa yɛ pati kɔkɔtɔ ne yɛ na wansa sɛ kɔ agye nti ne mo baabi ɔfa ne ne wɔamfa yie nanso yɛpɛ sɛ yɛka sɛ sɛ awofoɔ no boa mmɔkora ɛte saa no a ɔmɛnya ne ho fa so sɛ nipa ne sɛ nyame de wɔyi biribi sɛ Joseph yɛtɔn no akɔ bubu wɔde ne ho nifa so yɛtɔn no na sɛ ne da so bɛbɛma mekenka hɔ no bɛnɛ mɛwerɛ hɔ yɛtɔn na san tɔn no bi o yɛsɛ yɛtɔn na ahwɛ da asofo no ɛba yɛtɔn ne hwɛ ne da so no bɛyɛ deɛ ɔtɔn no nso sa kɔtɔn no na yɛkɔ ɛkokra no nyame sɛ ato okra no ɔwɔ Potifa fie okra no na onya ne ho fa so kama ne bibi yɛ kɔ so prom nyame hyira wɔ sɛ ne wɔhyira wɔ sɛna ɛna ɔnkɔnkɔdɛ prince so so a ɔba so sɛ wɔyɛ pani ɛdɛ ɔkɔyɛ pani ɔkora deɛ na ayɛ da abɔ so nti nyame adu baby gama na yie fa wo sɛ ne wuti biara
ame de baby ame Papa, c'est la séquence. Il y a un double de frère famille. Famille. Famille est une combi. Famille. Ne courant n'a. C'est one baby. Mais bien, oui, on peut y avoir là, il y a sinon de ça. Dans le parc de frère famille. Et tout cas, tu vas me soucier de petite famille bibia. Oh. On doit y aller. Et il y a somebody qui connaît. Il y a chez un coin. C'est au Tibia. Il y a chez un coin, il y a tout pour ça. Ma famille bibia. C'est au Tibia. Ça peut pas. Mais il y a tout son ma. Papa, tout son papa. Et puis, à au point de maman, mon frère, il y a tout son mot. Au bout d'un peu. Au bout d'un peu. Au bout d'une façon, ma voix a bien quoi. No bi no aka na poto ma wasai ma no abodi din dwa papa Silas ka sen bi na Silas workerson was say okura pen ene ne book na o do tun ne o choro pa Silas choro ma me wa choro to o kan ri asa na be na ni ba no se wan ji aye ana o ba ji aye Oh, papa, you have no way you buy. Papa, we no brother. What's it? Who did I am quite? You very good. Some quite. We take your no part of my card and you did I am quite. And Silas, or Cherry and Magmans so buy. Say, hey, I just have for a jack. I just have for a jack. Chiamo pa non so se come due so so ajwa ejo so no se o heyam pa na o ye ngazi o tukan yo ajwa ngazi o tukan wa na do hu sie e maka se bra mi show yi so bra mi show yi so na me pew papa chia anuanu bi na ye so ko na bani se abo no o chere so o jibo yo di ka chia ye tie fu nyina odo amuri do ye na du no mu a bu hia ye ni nyina ye cheche adwene ni sua ni wa me se titatempo ne de ye namu de ye be sua de pa papa de se to kuma ye nim ne de bi ni nyina pie na so timi asua ami ye nanam ekwamoto wo anyira nti e tie fu nyina na e chia mi sita ya o jemani chia no pa na makonta ena jadan so Charles de Crudie. Oh yeah, papa nyamia no okoba yes na ombra na mi man keska eso pepeni ni be kwa wo o wabachen oba ya ti o eso pepeni ni o wabachen David abachen ye na akwala kwa wabachen asa akwala obi ntinya ngesa ani nyina de echechi ti oba hankwa de a ibinya no ho fa papa wadi ejadan ya chia ni ya duma fu nyina yitimu gomudi ya chia mu nyina me sorry na momentum likana menko Oridos Construction Limited asye makajo se opese usi dan na aye kama wasa asem se ne tie no uhuru se ne dan no be koso obeyeye Oridos na onchire se o prophet se ne tie ne die ka wo yeri se ebe mo pre no oye more than consultant obetu fo kama na wo dan si wo wi a homa wo li ewurewure mu aso kanea aso air condition aye de yimbo obeye ne nyina kama nye woyare bi wo ha se na beri ka no wo so hakanya na hade edu wo so hade na hade ahye freno adwuma bia wo pesa wo ye aye construction work bia di bomo dia na pre Oridos na onye ne kama ema wo abe wasi da na wie no wo pesa wo be siesie mu ma wo me se ne ayefi ha siesie ti a eno so obeya ma kama de abrafo kan interior decoration no oh obeya ma kama pre Oridos that was 0592 954689 pre no na onyama so Power TV ene man to wonka mechiawo na mampon medicine na okuru mampon ba no so na wonso man to wonka mo a ya ti wonka nyina anyumre ya mo nyina jo enim se
anwumere yɛhwɛ bibi na hyɛ ma obi ne anwumere yɛsua hyɛ ma obi na obi a na ba mu abuo oli obiara aka no nko no ɔnkɔ nhyɛ no ho nkura sɛ asɛm nso me nsɛyɛ paso bi betumi aba me so ɛba so yɛde saa na nyame ɛbɛma wɔ nidaso ama waa wɔ ho bɛyɛ wɔn sɛ me paa me ni me paa me ni me paa me ni ɛno nso ɛsɛ nsɛm bie no deɛ ɔte soro no ɔte atɔ ndi ɔte pɛm na ɔkɔtena soro obiara ka me paa me ni na wobɛka me paa me ni na kana deɛ ɛyɛ ahodwo mu ɛne ka mu ɛne kyie mu yɛkyia adwumayɛfoɔ a wɔbiara nyinaa sɛnea yɛahwɛfoɔ yɛde ka kyia mu nyinaa na adwumayɛfoɔ wɔbiara nso yɛkyia mu nyinaa yɛbrɛ ne nti yɛntumi bɔ obiara ni ɔdɔmdɔm yɛn a yɛwɔ ndasɛ na hwɛ ho yie na mpanyin aka sɛ obi bɛhwɛ wɔ mmoa ne a nti sɛ wɔkɔkote wɔ no wɔtɔ ɔdɔmdɔm yɛn ndasɛ nɛ yɛbɛsan ahyia bye bye